to na de nyoma akoso nyina so dia dance yese oman ni sikasam ene ntutu abuo no na wo se nyame anim no kura samu no se no ya niani wo bia nkrata yekwo no aboman ne kro bia kohihye nkofuo do pin ade no na hu se ye dam so bio ya no yekwo no betena ku na asesa wo na wo de aba be ye oman yetie oman tie star no wuram sase a ya crime scene kronia sase ne to betena so do hu sa ehu yesika samo no wo na duru monchimonkam nei essence was mind tie man Ghana samwako. It's been a criminal handling of Ahenkan. See John Okuje to Blakwa. Passport ma Ghana adehye passport utumi do voters ID. Akubia kamia so ko me open passport a. Aze de wo hwe. Enzo oboa eye to no. Na wa bre passport ni bi no. De okọ mfie mienu mensankan ya de fio. Mi no fio. Na deze ebufuo wo mpa. A wutua ne kese a na abante. Eno no wura